Kaka mi ampo kwa mwasi anansio. Micho kaka mi o, minro kaka mi o. Kaka mi ampo kwa mwasi anansio. Adom sesre musi anansi munomfwe. Anansi munomfwe. Oh yeah. Adom 106.3 FM so ne Kenkan Me Dwumadie Brena Edru so every summer ya ekopim se no sia ebebo a yede no sia brem kase ebo no beba no eya Kenkan Me Dwumadie a yede brem kwase da bia wadom 106.3 FM so ne brena wiedu se wose nanso yede brem ntikan ho don hwere na dwumadie yede brewo etifra wunua no wofra ni nua no wofra ni yonko se brena du se yensam ne de yabo ne bede yede ba na wonim se ngoma yede di dwuman ye fra ni brenya wa brena wanya brenya brabo mu nsam nenne yede toto yade ho ne asua de ade afiri mu esanse yase ye hwe obi kutwa ho ne ade amia ye kuro na Dominic Amponsa wa ha brenya buki nipa wo troye Emmanuel was signed into in a Troy and a Bureau of Ghana Languages for so tintim ye dia ba montea and a upe bia to na ko makachia ubenya bi ne ka Bureau of Ghana Languages so a wo mo na kuta yasene and ntisa wo tro krata na upo bia na trama wo sa upo bia wa tro krata wi obetimi akenkan mama wo na mfumso wo bia no watimi aboa no watimi atenetene no ana sa upo bia wo betimi atro krata na wo watro no e dia ko kasa foforo mu say ye Ghana kasa na sa amno ne kasa ni nyina wa de Bureau of Ghana Languages o mo baye de amount wo sa so ho tetrete kakraka a ubetimi aba na waba besom na se conference bi na wo ya na bibisa watimi aba no waba be di sa adwuma no ho Bureau of Ghana Languages o madam entry ene nei ya tena se a Kenkan Me Dwumadie ya de ebra wo na onim dada sa metinem amanyame akoa na na wo se bonsu akwantifu bofo wo pam hye na momadi ame ya de fra me eye obidum bie kwaku adu kumye na yi me na mpaboa kase na me hye Dominic Amponsa top ma multimedia enwuma wo tre ya de fra drama ya de fra denden ya kan score ni nyina da wona ne da na ba mu Dominic akwaba ya nia na hona mu boko de adom ni ahwe ya Ewrade adom lockdown ni nyina mu ya sa hye bio ya sa ya tuto mamba na edi kan ya fa futuo ma Ghana fo se yefu die ma de ni di se no sanete mampanyina asem na wakase en hye dem yenni so ya ye die mu ntia sade be coronavirus ye betimi adi ne sunkunim etimi sra woni hwe ya Shadem Kenkan Me aduru so yaja wonu wabusuafo na matrase no matrie bi na mosuma ho kwan mo befa so amode bebo mo bra na ye Facebook live ababa wa hire da romanti ye dem live e wa 106.3 FM sans na YouTube e ho no kwa subscribe na afefu adwenkyere to ebenya daje na ye bekenkan ni nyina e de ama manfo na ye hwe Dominic na wotwe twam ye hu se brenya ayonku gronti okwansabro sanete wakwai wa amafie wa ma ade akye oba na nachi yefabu ya sane nema ya ni se fimfram emenam so wode yare na ade ba ko na wotwe se ne yehu ye ne se ne yare no yare no so sabe enye obi na boni dua dabi ena enye obi na dia ba de nchi no ena enye se bia atridi yade anasa agunu yade na ye ena che no na momono ne papa a wato anana no monse do saman ena wo se na so woden ode aba abo no ebe de nchi no etie ne ye ba behwe brenya ne ho beto no amwatimi asore anantenie anase brenya na wie ye ani yesi emre ene nkrabia ene bekire shan akwa ene dwumadie yi wobo echi do mbo ya dontintie na ye mungra manager ye nkwahwe de beto brenya na afa ye ba ye benya adaji ye besi nsam no koso na wo so wafre wache wadweno messages ye bekenkan e de amawo Kenkan Me Dwumadie nie brenya e de na ekoso na brabom ye nkofai Kenkan Me o Kenkan Me Kenkan Me o Kenkan Me
agya efisem epene so odinsini no de onanka enwoma no ene okode bɔwerɛ no agye no sidi dunum ene empɛsoa mienu ene fa engukɔ no nso odi onyi no agye no sidi miensa na obide no nso ɔregye no sidi mienu oda no edi ekyere agya efisem sɛ ohia shinapo otentempɔn baako na ɔde afrɛ brenya negya ene ne na saman apa wɔn kyɛw efisɛ benya ayɛ nneɛma bi a wompɛsɛ obɛyɛ wɔgye entoaseɛ sidi edu ene mpɛsɛ ɔde baako sewa fitaa mienu ene odwan fufu a wɔdi abosome mienu nneɛma no nyinaa ɛyɛ nea ɛsɛsɛ okokyini ɛhwehwɛ nti agya fisem edi ho yaw sɛ anadwono a onya nneɛma no emba odusini no ehunu saa nti ɔma wɔde mpɛsɛ ɔde baako ɛyɛ ntoaseɛ sɛ adeɛ kye a akɔhwɛ nkae na ba saa ebrei na brenya edabuo no mu ɛbɔ pene odinsini no ɛma agya efisem efredi afei ɔba ebuo no mu ɛde nsɛba ukura no ɛbɔ brenya eni so mprensa ɛtiem sɛ amunum brenya eye foto afi odizini no agye kyemfre efiri aberema no nsem eduro bi a wanhono egyina mu opagya benyati ede kyemfre no etua na no eduro no ebon kankan nanso benya enom ya na onim se wonom aduro anche eduro no eka benya ema ogya nanan tefi no eye nsunsuo odizini no ede kyemfre no esi nase ema ogya nanan egumu afi opagya ede kire esoro ekasa egu ehunum okasa wie no ode nensa ebomu ede sa benya hu Kenkan Me afi oma opagya no ekoto edem agya efisem ene abrante no baako ede de wankofie ankoda abrante no eye brenya adamfo papaapa na ofre no ntiamwa brenya ebeto no ewo agya efisem efie ho na one no efa enamfo wonoma aka no ekọ efie ekodai sabre no na akokọ abon nia edikan odisini no de oda brenya ho anadwonu mu nyina na ode enkanchi sa adekye yire ade chiye no efisem ekra odisini no se okope enema ose ohwehwe no biaba oduru efie no obo neire ene ne ma amane adobia ewure afuyie awo osowa enso sara one no eya adwene se wagyan brenya achi esane ade agya efisem esomama okobo owura pupuni amane ebo beye nondu ebremu no nania okohwehwe odwanfufu a wodi bosimi minu no aba sabre no na owura pumpuni enso aba enti agya fisem epeska bi ebo no ho na osim koi adobia nso ekusku no osre kwan na obihia won ewo odusini no odusini no ema agya fisem ene nkrofo basa oka no ho no ebaye no ekwan ema okohwe brenya ahwa aye fitaa na neniwo musu atu ho we ema ehu eka owura pumpuni odusini no agye shinap tumpan a agya fisem ede bae no
ede kanchi ewo edan a benya demu no emu odwama no nso so oma okum no oma otwitwa ne nan no mu nketenkete ede petin ofie eno ho nyina se beneja enene na samai emewe owia egina ye no eja efisem nom ekofie ekope bibi ekanoma no odunsini nso ebo habama ene enuehini dudu ema benyanom ode onanka no ho enwoma no efra enema bi ede hye moto ede titibrenya na otwe mienu etwam no na benya intumi enkasa kura ofon aye kanya oda ho a onkana ho na kuma nkuto na uhunu se ebo empo benya intumi enidi we etu ejafisem ene owura pumpuni ebuye ohun se odisine no intumi ensan yade no yakuru anopa obehwe ebrinya na osan akofie no obabi ebeto ewo ekwan no so na wonamnya na brinya yade no ene odizini no ho nkomo na wodi wonum de na onim se obabi edi omachi etie wonum komo no hwe oranom se mobekọ na makoyi mubana se mubekọ akopɛ doctor ni mom amano a monka mo ho na wei de muba ne dan nchen saa na wewu onu de se ba adibisa de nkofo ekanfo no wo mu papaapa na se eba ne se edro de besa o yare de oni bi ebre biara mu no se muba ha na me pese meka ekire mu nanso eja obia asem wanko kan ye a echina nko na woda adwaemu echina nko na me ho akọkyere me doctor ni bi ewo kromu ha enkofo ekanfo no na we die obedi musika kwa mami wumwa kenka ya bonu wona wotwemienu mu no esukoko asase to fawe bra fawe tu ha eyesei afendie ya brempo na brono benso ena dokotani no owo subi poseshe nchen ope mami yedawase onyankopon onhiraw asideni ho aja fisem eda obanasi na oni owura pumpuni esi ekwan so koi odufie no okodwene hu ehun se odi brenya eko aresabia ebia beyi dano owura pumpuni ankodwuma obre ansana odizine no eja brenya mu ama won wanse bre kra na odi brenya ebe afie odi no etena owura pumpuni akamu koi doctor no behwe brenya no entema na obo no empanie miensa ofre aja fisem eno owura pumpuni edetu omanim se benya yade no enya nkoso dodo na se wanfa no amantem a ankowi ose brenya enimuja nti omatwe emuja ma no woi mum na eho eye den kakra obobo amane ewo ofie no bere ntumi ankwanim se ontwe ne muja ema brenya sabenu mu nso
ɛna mjatwe ɛyade a na ɛyehu ɛwɔ ɔmayemu wanya obi a wɔde ne ho bɛbɔ afɔde no agya fisɛm ɛne wura pumpuni ɛsan kɔ ɛsabea hɔ ɛkɔsɛ doctor ni no sɛ anka ɔntɔn wɔnom deɛ no bi ɛma wɔn obreni no ɛma wɔte ase sɛ wɔni bi ɛwɔ hɔ koraa agya afisɛm ɛne owura pumpuni ɛbɔ nyenyen ɛbra ɔmoni etu atɔ wɔn nsɛm na ɔmoni da so ayɛ ohunu no adobia ɛba hɔ amane a ɔde bɔbɔ n'agya ne sɛ ɔmfa no nkɔ na wɔntwe ne mogya ɛma brinya wei ɛha agya efisɛm yie efisɛ na osu sɛ anhwɛ a bibi akɔyɛ ne ba no ɔka nsɛm pii ɛpɛ sɛ otu na basɛm na sɛ obu na basɛm so adobia se onsuro ɛbrɛ agya fisɛm ɛne owura pumpuni kɔbɔ saa mogyatwe ɛho amaneɛ ɛwɔ fie no na adobia ɛwɔ sukuu mu prɛmoto yɛ a ɔbɛ fie no ɛna ne na edi ho nkɔmɔ ɛkyerɛ no ɔte sɛ wonya obi entwe ne mogya ɛma brenya no ɔde mirika ɛkɔaresa bia hɔ sɛ ɔne ho bɔbɔ afɔdeɛ agya afisɛm ɛde adobia ɛkɔma doctor ni no ɛma ɔtwe ne mogya ɛma brenya anopa ewia ɛne numere biara adobia de aduane ɛkɔma brenya ɛwɔ aresa bia hɔ bibiara a doctor ni no bɛkyerɛ sɛ ɛho hia brenya no adobia ɛde brɛ no edi bɛyɛ nansa no na brenya eni so ada ho kakra otumi kasan kakra na otumi didi kakra nso nipa opia besera brenya aware sabia ho no enya no bi no wei ekyekere ne wure na ema ne wure mpo efri sɛ ɔyɛ onanani a onni busani biara ɛwɔ bɛbɔbra intim apuo ne ene bɛkwan so ɛtaa ba ho besera no esan adobia modemmo ɛwɔ brenya ho nti nurse-fo a ɛwɔ aresabea hɔ no ɛpɛ n'asɛm yie ɔno deɛ sɛ ɛbrɛ so na wɔnom a ɔbaa nsrahwɛ no ɛkɔ a ɔtumi ka akyi tena brenya ho ɛne no ɛbɔ nkɔmmɔ ɛde kyekyere werɛ na ɔtwe mmienu akyi no na brenya ho atɔ no pɛsɛɛ kama dakoro bi adɔfo bi ɛbɛhwɛ no wɔkɔ no na brenya ani edi wɔn akyi nyana wɔhwɛ no ɛwɔ wɔn titiriw ɛne adobia nipa no ɛdɔɔso nti wɔnhu adobia akyi papa ɔkae ɛbra adobia ɛbrɛ ɛwɔ ne ho no wei ɛma fɛre ɛka no ɛwɔ ne tirim efisɛ ansa na ɔbɛyare no na wɔne adobia ayɛ aka ohun sɛ ɛyɛ yawa adobia edi ɛwɔ ne ho no yie nipa ɔpɛ no nti ɛna ne nneɛma no yɛayɛ no ɔde ahometeɛ ɛbɔ no so bɔ no brenya egu ahomekoko na ɔdane n'ani efiri ɛdan no mu ano adobia ho ensɛm koa ɛbɛhyɛ ne tirim ɛyɛ no sɛ wogyina ne nkyɛn pɛɛ ankyɛ wahu nia ɛba no so biem ɔte sɛ obi ɛwo so no enti opagya ne ti ohun adobia sɛ wogyina ne mpa no ho na ɔyɛyɛ na no brenya akoma ɛbɔ ne paa ɛyɛ no sɛ adobia enim sɛ ɔdwen ne ho wɔno so ɛsere na no na ɔma ne mu so ɛtena mpa no so brenya ɛka kyerɛ adobia sɛ Kenkan Me On Adom. Adobia doctor ni si obeyi mi ochina mokoye no anche mpo ena nurse ni ba ko ebeda no edi ekire me adobia na minim se minya ho den da
ma ho odin a ene menyi ejina wadoye so mitimi enhudia me de beda wase ene mimoja ene umoja edi afra akandi ebio nenso me fere ewo wonim mama mani ewu ni nyina efri mahoma so sene enye woni woja ene adofo bia nkamewu ene mahwere meni munyampa hwe ni yare amamaka eka asisi abegu me kompo me den na machia me boa ochina sidi aduasa a wo begimi ekofa no wen sisi krade ma fere ewo waja eni owura pomponi enim ma ha won dodo die kra na metimi aye de achia won soka ama aso won eni weinum ena hami ena odi abenya nimi afiri me konkron dan eyimu brenya etwa kasa no so efiri se ne nisuo poporo ehino nisuo no etata adobia na so obomodin ekura so na brenya ehwene nim enti oyentem ede ne nsa achi epepa nanim okan se mansem bia abesi wo yentem no ensene nko sane oyale dindinin asene koi menso mahunu pa se ebra na mene wo yaka no na hawiye pa na tete mmom na opese udi marima sam kwa ebia na ye onyankopon enhyehyeye sa onam yare yi so ebesiesie yentem adobia epatna brenya ho ewo empano so oto a ninsem so se brenya sabre ene bra esese yetena se ne adwene ye bra ho yade tutu ensemi ho obeyiwi ukofia yenya ho emmonkomo empo sameja hu ne saa obehame unim ansa na wo ba betena ye ho no na okrachi ni bi abehu meja okrachi ni efiye krom meja ene neja eye namfo enunti na meja die opene aware no so embom na me die mempene so efise na mempeno ofra me ade tu manim na me de mama ni moye pebia enu achi no ode kotu mabusiafo enim enu nti e mamaja efra me edemu ede tu manim na mampese metu no atia enti me bisa ne se owura yi enwie no nto asosuku a okoninti ontwen no owura yi enwie ansa ene me no moja adi afra na agise me moja no ayu ansana me no betwa odo ahoma mu adobia na edi asem na o kami ope animunyam ana ope animwase hwe senne maye pasa medan mu enda ho hoi trompo minibi ebomo waja enene sebi waware mi na mebeware ne ba na wasan atetiska ama me so aka ho wedie eyenim guase ne ferieba nti aseda opese mededa waja ayimuye pipianka mi se meware ne ba a tro enim adobia medo nso enso odoto yo seidie nguase nkwa ene di bebre odachi impo busuafo kra empene so nempo mempese me de osekan anofam abeto oni wo busuafo ntem brenya usuban bi senti na ema me pe wasem no wasam a wo kan nyina ma me hu se Kenkan Me brenya mensuro kra na menna me no wadi ehun nkomo nyame wo ho nyame ene hwe nipa na nipa ntime hwe nipa dia nyame die besi bia no ya beda no wase I love you, you love me, show me your
your love, sister. I love you, you love me. Show me your love, brother. Kenkan Me Love not ever. Show me your love, sister. Love not ever. Kenkan Me. Kaka mi ampo kwa mwasi anansio. Mitro kaka mi o minro kaka mi o. Kaka mi ampo kwa mwasi anansio. Odom sesreku si anansi munomfwe. Nansi munomfwe. Oh yeah. Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia pokwa mwasi anansio. Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia pokwa mwasi anansio. Odom sesreku si anansi munomfwe. Kenkan Me. Asema befie. Yesi asemu mpe nipa ne pe ne ho asem. Brinya. Ewrade adum brinya na ne ho atonu. Brinya ho atono na akadia ka. Dominic Nana. Kwagu. Brinya ho atono Na aka ni aka. na akadia ka. Kwagu. Ewi ase de enze edin a ewo nsunsanso woni paso no. Ese yenyina ye tie so to bedin a ese wo hye no nso. Na uhunu ni ese wankasa wo ye because edi brenya na ankasa no nana obre efrise se kura na ne ho ato na Dominic ye ka brenya se brenya ya ade a wabre na wanya etinke no kura nka yenhia na ade ma mefa nwumi ma brenya what ma mefa nwumi e ma brenya esanse wiase yesi nka asem ma ma che a yenyiso de anu a brenya dia yonkosam achi ene hwe bia akopem. Aba Dominic Kwagu. Mama nka wo manfo see dem live o Facebook at 106.3 FM ye Facebook wo fo adwenche no fabre benya daje ne akenkan e dia ma mo de aba ni nyina ye hu emrepam ye bekenkan dia ma mo sanso na YouTube e ho so kwa adom 106.3 live ye dem eno so ye benya daje ye hu ma mo de aba nyina na afi ye akenkan e dia ma mnemom Bureau of Ghana Languages force men kan chew. Say ebia o person publishing ngoma bi ana so person ton ngoma bi no Ghana kasa ne dia ya bra wakache wo beboa sanso na ebia o person ye edit wo manuscript manwa say ye Ghana kasa na sa amno ne kasa ho so ba ye beboa wo proofreading so watwa ngoma wie na opo bi obekenkan no sa ha anka wo say dot see a punctuation mark nka wo say ba ha we ye comma eni ade na nka wo say si ho no eno so ba o mo beboa wo say ye Ghana kasa na amno ne kasa say translation na interpretation na wo pa ni nyina wo mo beboa wo ebia wo audio pese tintim edigu ngoma soma wa eno so saa ye beboa wo sanso na ebia amanyofo
boy ya manifesto ni ho kron ba na pese omo boa omo ba boa am watimi aye na omo sanso training edi manwumaku ahodro in service training say bia wafo obi adwuma foforo na imo pese wo che ne kasa bi ni ade ne nyina omo betumi aboa media houses ene ya chechefo ne ade ne nyina mofo ani nche Bureau of Ghana Languages no mo moa o say certification ena wo pe wo ngoma bi a watra eno so ko Bureau of Ghana Languages omo ne betumi aye edi aboa wo omo library ho wo betumi akono akosua the conference center kese ho edit form say see number na 0302 906761 0302 906761 Bureau of Ghana Languages ye die muntri eno mo ye ne omo nto kese na afi omo ntimi emwa ye na ye hwese de enoma esikona drama no Dominic ama fosi ye man no so ntia be mana doso ye be mana from next week ko be doso pa e be doso na afi aso ma fotie ne ye nkoni nkosua de sanete adesua de bebrebe na pie wo saade wem edi kan ye nhya ase efafiri odusifo a ye de brenya ko no yes sabi konfo bone a watna ya afo wama konfo pa beto no ye nyini mu what you say essence bia nkanyo no na de nsa kan ya nkade asembeba but utri ababa wa bi na asem na wo kan ne say wono ne de ba abisa de a wo ya de ne mmom na dro nka na re doctor ni nso a ye de brenya ko ye doctor ni na asem wo kan ne say come on fa na mantama ko wuye iti hono ababa wa na beda ne brenya nyame yenhwe ye wo man ma yetimi di nipa bi so wo yare yesi ebi ma bodam se yusufo anya adwuma wo nanso asem bi wo ho a nipa utum se eso se na na se bia ni nim de na enye ho ne nam no wage nipa na toa ye de be kwa yaresa bia na aka achi e de ne yesu wo saade we mu kwagu asem we asem a abane mu so ne mu odu hwe ye problem a Ghanaians ye wo e wo sa ne o ma we hu onso obi a pese oje animunyam ma ono nko a so hu obi a pese oje animunyam e ma ono ho eyade anka bia onsa ohwe okenkanfo no se eduru bebe na ansa na empenfo no call se omo kwaji brenya no omo bre ansa na se won pese wodi brenya be ma omo because opese ono aye ni aka se oh odunsini asomasi ene yade onsa te se de ababa wa ne kan ye no o se konfo de e ba bisade a o yade onsa ewiase ade bia no obi a wonimde e wo na ade be ho but ewiase nipa ba ko nimde enkosi eso bia de nyam de ache no hwahwe de se wo de yi scoring ya wo yi na ho me wo de mami akwa minim mu bon sanity eti se me baje de beto asa me ya ma wa me dada onsa ahwede ohoi yesi ahwede enye de enkosi nkon ohwia edrupo ebi wo mbi obi a wone de entonsa yaresa bi wo anka odunsini ya eduru ba bi a onfane nkoma doctor no so nya ne famu de efrise esa wodi onza ohwe ya brenya adahwa na onidi aho ene nipa nso onidi onnum nhua ohun moja ne ohun nhua nyina ye de ewe enso omode ne ba ya na doctor ne ye de ebo ne mpa ne odi nhua so si ne so afi na aka moja kwakwo hu se ne esiti ne enti no ese ye nyina ye fa akenkan wei ne ye sua de adunsifo a esua doctor fo a ehwe ene asofu bi soso a ye wo asofu bi wo ho a wo ba anyem ye twa ne scan akura ne na ye e wo se en operation wo se da bi ebe ye e ya bonsam ne ahwehwe de ama wo se kan kan na ubo wa se nipa no wafam no wafa na no mo se do wo it we ya desua de a wo se nyina ye hu senya bibia na obetimi aye eduru de ebro wa hoden so a na de amade onim no so aye na ye hwe ababa wayi asema ho mo ken na nkemfa wo ho konkonsa wo bi kana sam wodi wa no betu mu ye den kwaku onse wo ka asem se ebia na brenya nyame onse komo twentwa omo na ase kakra bi anka brenya wuye ewo konfo ne nsem onsa wo kan atwema adwen sisi se ababa wei enya ebia brenya maame saman ana brenya papa saman ena abeyi ne ho adi because ebi ho a etimisi ebi onso so on natural basis ebia enya saa maame na asem na onso se de bia omoba ha omoba obi a opese woka but asem nti nanu ye ne du so obeka nana
same way ensem a ya na saade we ebitimi yi kire nipa bi a se nka obi eka ju obi nkwa but because osuro okokan wan hwa ye be doubt no okokan wan hwa ye be ka sese na okokan asem ne kra na utira nkoye yia na nipa kro na ekwa akote so se asoma sese no afa ho akonya asem because oben konfo no hwa omunyina live in the community enti no oben ko enti sai we ye neoma ese ye nyina the vice versa ye famra ye die na santem ye ho na bambofo be ka kire se police is your friend it no bibi na se nipa bonefo bi ya ade a multimedia crowd bibi by say if you see something say something say obi ya ade na ya ade a ebekwatia wo man no ebekwatia bambo abrabonte ne beka nipa ne bi susuro esan se ye wo man ma nipa ne bi akoka asema kire police forma ye tre ye na apia bonten ebinie iti nipa ne ho a no osuro ntimi nka kise nie se ye awrade adom IGP eba ye wo ma hye ye bo se nya de bibia sa be se ye bo mpaye se bo hye na wo ma hye ye no so obi hu bibi no okoka bibia wo kina bia mpie esan se wo hwe ayi a efie wura yi a eja fisem ababa wan ka asem no wan kwa anko kan twebusini no debi oda na simpo kire ne se nyankopon de enhyira no every on say okenkanfo no kan no se eduru bab na o mabam yeden abu if say na eja fisem mabam yeden abu onim say ni da so li baabia ebetima mabrenya yeden ho ato no because baabia na brenya aduru no na ne ho minsi so onye bibi ma ne nyeye and eyesana ese odinimfo obi nsusu a ebi ono so nim ade na obeye abo abrenya so obema ne moja and ekwan be na abefa chiso od na ko hospital ansa na omatime ede abo na wasa kwan ne so enti sa nuoma ne ye nuoma yesra mo se wo hu bibi a nya akukuduro enya ade nyina na se bi okoka obenya asem Dominic kogu sa kofa by form yensa wi apuene entim ene bekwen na obi a wode apuene ye fa na damfo apuene yes baby anwe ye fa na damfo ye baba behwe o mayonko fa no eduru baby a ye pe moja intim apuene ne bekwen ye hu omomo anyi ye baba no so na momamafo bi adwenche o mode aba e wo Facebook adom 106.3 yan kenkan we see a friend of Dr. Papa Smart was a nice program power her live at the Free Connecticut we crowd was a continental e ho no do we free eba na Elizabeth Damte so dia wode ba was say we yarfa e ho no wo hwe e di free na we see a friend of Gloria Prince was say hey guys mo bo adwuma pa na ne mpa bo say urade adom bibia UK and wo tedwumadie no na mom ye hwe ho ye pa virus abato eso message a wode abone de ode emoji na wode ba chesesere and wode e ba Vivian Bello so wo hwe live power the Free London Crystal Palace and wode we free ba na we see a friend Kwame Champon was say thank you pa kwaku woni team na mo bo adwuma brasha e ho no de free boss nyankrompon wo nhyira wo mo sans na hire na ne for watching and the Musa Vera Sabato message nessa wa habium Frederick Ampuntria as message a wade abeni was live tema no the way free bana kwabna boaten as so se bra kwakui me hwemo na noma bebre na misua e Italy e ho na me bata na me tie sa dwumadi we say your friend Caesar GH ono so se wa hwe live what the Free Airport West and the way e buy or say Philemon as message a ono so e de buy was what the Free Dubai and what the message we eba was say I love this program Teresa Collins also message our sanso and a make man and so message our ha one also say ho in what the way free eba na Joseph Adam so message our whatever on the emoji and what buy na higher messages so no thanks for watching na Kwame Steve so message our day about was me home live pa and it go Facebook na for adwenche na eto ho na afei yenya daje ne kenkan fa ma yenko YouTube messages so a free YouTube so aba we say good evening pa na was a friend Veronica Abrokwa and the way by Victoria Abrokwa ne dia wode by Victoria outside the so about this one that conso message e wa ha sanso na Abubakar as message wa ha ne hwe Dominic kwagu ya be focus is here enche na number obe friend 0302216561 0302216561 and 0302216562 na afi wa frɛ na answer Dominic ye hwe ye pemu jade amankrofo ama brenya nipa miensa we yehu omo apuone intim ene bekwen omo so na gye no de no call sat bianim
Oh, Koku, and no, Esa who a down for far wofa. Last week, no, me can't say, we say. So we are brand here, a baba wa wote asasi so. No one who are young kofa. Send ye sitia. Na de bia no omo abechecho sabi ka komu di brenya komu nto aduane ma no but ensa de onso omo twetwe ne de ne koi na yenhwe ayi brenya ababa wa yi a eja wona na etwempena adobia na di adobia ye moja wo koyi de maye unse adobia kura be kan se abrantie bi crutch bi abeties katu na chi to peso wona ne tena na mom ne do akodi brenya ho na moja na wo twende ma brenya no ye ho no oti ase sen on se Kwaku o Kenkan fo na samre no na moja twe eye ade a na enye common ti say na ye nsuro se na yesitwe moja no na enye common so anything on se omko fie ko bisa na obi anya wollen say den obe donate ne blood but o hwe eye ababa wa ya adobia on se adobia ni brenya ya aka edi entia efise bro oti otu brenya fo se amano nom nsa omo ne breye odona bronyante na bronyante na yenhwe asema wo kan se gise ne moja free ne wansa eno na moja pam moja na wo kwatwe ye no no wa adwene bi ta twenti na wo de kwatwe ye na wo de meba ma me fa call baako na afi ye mbra ne ye mehwe no se moja pam bitimi ko se ye na hello good evening memo ajo Hi Adom emfa cha hwani epacha me de Dina o ka se free me ka se fi Accra Dina yentio me pacha edamase nyumesa ewo adisiade a yesa efi brenya asemi enyume me ura wo pa ye hwene a adobia eya ituse wachire uniado we chere se dobia obone a eso de cheno enya sana adobia etwene ni abrenya ye yeso ena wan kwatwe moja na ka benya ebe hwere ne nkwa enti yedamase nyume Yes, Nyamisha pa se won so wutimi tie adwumade bi mesra ofra no alowa radio set na volume no na afi wati every phone so obeteme nka de obeka bia nso ye bete na afi bibia enko no wano na afi yenko yenim hello pa chon ni Hi Adom I am from Uncle Fee me from Winneba Uncle Fee yentie we all right so yen shobren mi chetefo so yen shobren en woda brenya wo brenya ansa na wo won but obawi asno anyankobon afeku bon yanede echizu brenya na bra na robon woda ofifie papa me ne papa babo brapa na brenya mpeda obo brapa intinu oda saman no ochuna soa oni ide obi o wa na ofie busia papa na dunu wa akọba afeku bon na bro brejenjan na ti akatesi anu so asiji sanu moja na osawonu mo chada yin ezi moja apamo yin boko wu bichete ina ana Dr. James Kofana yo atefo nyina so je so ya da asesa wo so afre yensan for frefo bio hello Kenkan me dwumade ni Hi Adom pa cho hwani but you from Mr. Donko ka se free you ka fi kofi koyi yo yenti we Nyamisha moduma pa mo de wai Nyamisha won so ye menche wo hu se edin brenya no I help you ewum ansana brenya obetu kwan no na nabi bompai ma no e ka tin se edin a wonu so na onto obetu no obenya ma de bebre na mo nyame be yina fim ezifi adebe nyina no brenya no nyama ne sa besi ene enti enam se edin na ewonu sunti no ena ma wobre sa enti na se wo tu di otu oba di a se edin a eni mo nyam wom a odo tu oba because that di tu ilo edisi wo bible mo Jabes yenim se Jabes na wo mo no onya ko se wobre na mo no eti ni Yakobon ejire no iti edin wo foye no amaniya wom enti se wo tu oba di a na se ye yo yeah, da was pass on so afre no ache wa adwene hello Kwaku nyame asubien ka manyume nka won so pa cho do fo be ni Obama ni ne ka se fisu hum Obama bo de Adom na experience na wede yeah da ihu ase ne de be do so Kwaku ma chat be pre enema enu edin ayeto
fofa adie bu ɛna yɛka ne sɛ sɛbi obi ti nkɔmɔ na se twa wɔ so ma sɛ nkɛbɛyɛ a wɔn ko tum ebi ana ɔdo fi no ɛgye obi nkwa hwɛ maame bɔ abayewa na ba so kɛseɛ paa sɛ nkɔmɔ fa na no ɔntumu a nka sɛbi benya da hɔ saa na sɛbi wɔayɛ ne mi de sɛ ɔtuma like ɔyɛ hoya wɔ mmere kwa sɛ nka yɛ nkɔmɔ a ɛna abayewa de na no tum a ɔka kyerɛ papa ne sɛ papa wei deɛ sɛ yɛka sɛ yɛhwɛ adeɛ mu a ɔyɛ ade na mu no ayaresa de ɔnya de na ɔmo ntuwa na mo a nka sɛ bi kra ebenya yɛ de nka atiasefo ana aka yo sɛ wode obi aka unnim sɛ na ɔno ne aka ana wabɛgye nkwa da tibi yɛbɛsɛ ade bu so boa sɛ de ɔba ne papa ɛde ɛba ebenya a me no ka sɛ ne benya anya hoto na go to ntam ne ade a yesua na yo me da se yɛmfo frɛfo na afei yɛnkɔ yɛ nim hello ɔdafo bɛni Pacho, efra kujo. Efra kasabiko. Kujo mane kwa yitio. Pacho, program no me you want to joke as well as here. It's be like na maybe some say ya. Me mente de okano. They say you will feel different as well. You feel that me want. Anya me frɛ. Ana me say me ka maybe some na kwa man na. Asem na wo kana me nheda nti ne yintu de wi anu afre producers no imagine afi anu ye bi o hwa ne de ama ye frofrofrofro na Dominic yenhwe ko hu yenhwe ababa wei sɛde osika sɛ enkopem sɛ ni moja wode ama brenya no ebetwe free brenya mu ne de anya de woja brenya no na sɛ eya kwa sɛ trimu pa wode kɔtwe moja ne ma brenya no na nyɛ so wode gye ne nkwa keke wase moja apam bi David Koku onse ohwe one na yonkofa ne mfiti ase a no oma hihye bibi dada onse na eduru ba bi na one ababawa na edidi ababawa ne sini nioma ria ne school ntare brenya na kotoma no enti oma kasa asie o ema oma abopo bi na se na ayonkofa na anyini odo no onse omo build no omo pe omo ho on I say wakọ han obi dan na wakwachi fie kraman awe ana say sana ekoye aha nti mama for the food mesaba hello order for beni pacha ma ne suma me kakra wadaroma yo mama Vic na ga sefrin yo yentie we the company is say oh say the person is Ama na ebe ka biana. O se ni people biana. Ni so se biana ni baya. Obo ni ku biara bi a na se de ni papa no ama ni Itu no de ni papa ka biana. It's no so about the I'm sure here. I'm sure it's pretty good to me akaya. I think so it's really so attached to me yes so share. The design can mean that when you the grass for the if you don't put the challenge. Yo, you know, I say, na young fancy, I am foul for food. You chat to a cry last quarter. Hello. Other for many. I'm about your family. Your frozen Eunice, mommy, you now has everything. It's Casa Petit Farm. Yintiwe. Sorry, not a family. Yet I say na mo program no the episode of program no so. Nyamisha move my palm di. Brenya na kasa no. There was a na kasa brenya na kasa wona the din na kasa wo so no kasa brenya winya. At the end of the day, the day of the piano, not the right, it's the fine amma. I don't know, and I'm not chewing. In the at the end again, and there was someone cut on mercy. No one, not all shit, there's only you, but have fun. If you say, Tam na the bride doing so enough for more or more people janoma on the casino. Yan won, yan so. Say, you why on the moped, be a head. Baba, the dear, I'm still on or more person or more and I'm
yɛda wase sɛ wonya adagye na nso tie adwumadie no bi na kwasi gorɔ ɛnso message a wɔde aba ɔse program wei deɛ wɔn fa ni agro ɛsɛ so wɔsua no ma bebrebe na de free mu wɔasi a friend of father 1 Jupiter GH ne message a wɔde aba wɔse brenya wɔnsua deɛ wɔnsua bibi awurade na de ne nkwa afam no ebia wɔkyena bi na wɔanya ne sei wɔasi a friend no Jamila na ne message a wɔno so de aba wɔse akyem da ɛna wɔde wei efiri ba wɔse program wo de yi nyame ne somaye ɛma wɔbɛso mo da na ne etre so da ye Abdullah Awudu general manager na chesa abasbodie ni nyina na mo kyekere a ye fa koma na sanse na da mantri ena adwumadie yi wona na wo se bonsu atimi aba ama san akwa eso bochi dombo adonten saa ma beduru sa pomponso yi na na adwoa acha eso message wode aba wo se metie Germany na me batawo na metie momenti a mentimi na we see a friend Isaac Donko good evening no de ba ya wo se wo live pa Vivian Bello wo so message wo ha Dominic yanya ineja baby abro so akoduru de yanya ne yensore na baby abrenya de abeduru no nere sesei na amafo eno ma bi sei ayonkofa basa ye kwa ensabro ye nam ha na even cry ye de toto na hu a entie nei ye betumi anya baba wa bia wote sa do bia kwaku ebi oho na ya na esuno obi ane ne botaya wode ye ebi wo pa because ene no maba wani bi ni mranche ni bi wo a adwen na omode rasa ayonkofa nim no koku ya na eye different ene ebi wo a Dominic asem na ye kan enya grow koku ebi wo brenya na nka san bra fe na obetutu ne kawo eno kra wo kan ye obi nso disika betu akiri on say ene ntina baba wani kan say kopim say ni moja na wa donate ama brenya no ebe wi afiri brenya mojam na koku dia pa na o papa kura akwaku odo na enyini ya fancy ya bompa ye se wo ye Ghana ni de hye mbrantre yi awurade adom afi na mo fefe no awurade hyan akwamo awurade mo mu nhia baba wa bi te sa do bia a obetimi na bobra akona nim ama no makoyi yes wo twea mo abra ye yawie wo wi a be hye no mawre segengon wa ba bedi ukoka on sa be woni ase wo nti wo de ye fancy na top man boko de nyame adom boko nyame adom top man multimedia institute nyame adom boko on the last week na me ka say nyame adom nti ye de online learning aba because send your lockdown on shisha na yede aye no enti mesrawo se o me pick your forms e top man multimedia ye na online now on ye the online so ye the esua de e we ho ene ye ni abre den ye wo Kaneshi Zongo Junction o hwe o pese o media school o pese o ye radio o ye TV mesrawo free number is 0244 022778 0244 0222 778 kwaku ye hono uwia ye mo attachment u free chire na eba ye hostel enti no ba ye fees ne so ye flexible f4 ye sa wo payment plan so kwa wo payment plan e de ma enti no ba bia wo bia no free yen na ye mo akonya ye ni wane ye ni mu ye se ade pa e ne ton no ho top mama boy juma nyame sha na happy birthday enkoma of my Merita Smart or so for Augustine Smart na na yere ne wo we free na na se ampofo ginchen kotoji ebu hie kuma na and was say happy birthday kese pa enkonfama na nchia sonko esonkoma prophetess Grace afenyi Dazi afenyi Mensa Grace Divine Healing Center ho na wo wo fifi mantamu nyame sha won to nkwanem no nkoso na adwuma kese a wo ye no sa ye ne sa enwoma na yedidi adwuman ye friend brinya dasa nadie ne besie afi na brenye ko peska betutu ne ka anyambia ado bia wo betwe brinya anasa den ne bekoso yese mre ene beche ti dasa ne ye besanso ahia bio ne mom lockdown no diso hohoro wonsa fa semna ka ho fa sanitizer fe fa wonsa hwehunu so obehye dem uni hwe ya ka dem enwe no sia brem ka se bone ye de brem na metremu e ma na wo se bonsu nyame akoa eja edi ameje so obidum bie kwaku edukume Dominic Mponsa top man multimedia ne ne di dwuma e fia mankwata makro papa bi na ne atade e hye no ne duku a wabo a wode ka se bone bro no wantie bia waye ho yara mo ase shan akwa ene bom chi don bo madonten abranti wo bo adwuma pa na mo moti brekes na nkasa ye Abdullah Awudu general manager bossu chokruse wam adumdum ye besa so ahia bio ye fancy